Abuzafo ya mama chia no pay mama kwa bebra so mamuni amaudo biso nsemo ya kekesi ne Sompa television so no pay ye bana ye de babe somwo otienka obono ne afuma ntem ne mu a Sompa 98.9 FM na watoguso awutie no sa obono east ya se ye techima ne se ye nkransa se ye kintampo Sompa 90.7 FM susukute mu no pay na asantema ntem ne nkwado nyina asoso no Sompa 93.1 FM ekra ye mu anopay nsemporo ensem big ya eso ye anopay no na poso enie enra mampani John Dramani Mahama ene nananma trankonya bedwa wa mayimo ekosia ekobotu mai kakra ne nyina eya hensamu a edu babi ya na eba bese wo maya somdwe enomo ekukudi ho enkomo osoafo a mampani John Dramani Mahama bonidin samraso for gini tumu a wonkoye soafo selato force nenra woko eye selato force nenra woko eye vet ne kusi senie nsempino anobrobro so yebeko ne yakwa hwese ne osicheche ne nsemu efaye ena efutu mrasebe dwani a edom kuma wo mrasebe gefiem sesei wo ya kandifo da wonuma no de atudwa se ansa na mampani na nadodan kwa kufa de besori akonya so eye January bosom de toso enso no na school feeding ke bia wo bia no na watete atua ede efri ho no mabusia weni afoforo pinu a ene akikese ene se kasia bebia wo bia na no pay ye ba ne de ababesomwo pinu a ene akikese ene se kasia bebia wo bia na no pay ye ba ne de ababesomwo yere asede ma 21st clinic associatic entry no a etwetwu yere asede ma 21st clinic associatic entry no a etwetwu wotutu na duru bebia na ade kosedua bone edutuo no enye na anu ntoko a woni asomesinya yenti ena ma ukotudwani usisi ne wuntine mutwetwe saa no wonkobo odua ena wonkoto waduro bia abusua yade ntine no a efri usisi mfa oto ase ede efa usire mu saa chesa hudo nyina mu Ghana fa na mu na ene ye emedi nkomo ye beboa amwasa so asiu dada mu biu wonom na no pay womo ebomi chidom abomadonti ama me vemu a bia wo bia no metimi aba na ma ba som wo medin ede na ya abo amale bia bogabsia fo yenye bre na fe nsam no yenkomo ankasa emfa emmamom yedemo ehyasie ede efri mampani John Dramani Mahama na tena ye sese na ne nam ho apaso na enra wone na no tena nkonya bedwa ewo mayimo ekohia meche National House of Chiefs impedimfo ekokuhia na nani nyina akwa etuma na oni omo ekwakobo ede afa ensase ho nsam ahensamu a edu babia ya na eya jinsam ewo mayimo na omaye democracy ekema mi nke bikra no edu babia na eya kwakose no no eno no no omokukudi nkomofa ho emo wasere wonum se omaye akoyanimu a ye pagya no eho behia se yetete amamre yetete amane kwan ye faso ediade kwan ye faso sihine no nyina no osi yetintim emampedimfo di ho adanse ye de emrata akire ebeboa masa ne manema no etuo atwa ewo mayimo mampeni John Dramani Mahama nsamne security briefings I've got after December 7th. The issue of chieftaincy disputes has become a major issue. Anytime a chief passes away and a new chief has to be selected, invariably 2 rival chiefs or 3 rival chiefs suddenly appear. In the 1992 Constitution, it was decided from the unpleasant experiences of the past where government used to interfere in chieftaincy matters. Observe nti hweme da ni wura no anese no mampani John Dramani Mahama ne yetene nke we yemra na one na no atran konya bedwa ewo mayimu mekire National House of Chiefs impedimfo ehia ewo enkrapompene mantam ewo na tena ye no no mo edi nkomo abotu mai kakra ede efa kwan a ye fa so esi hene kwan ye fa so edi ade ene ho amamre ne amane no si yentintim antwra nto no mo a da chinchirima womo ebebo yetire so wamana nso a eno akire dumso a na kana no nkesa so ayi ne tibio no mampani John Dramani Mahama kasa de fa ho ema oyene se okaipa se ansa na obesori akonya so 2016 no na wabofutuo bi ato no mo a ye frɛ Energy Sector Levy Act ya ye twanitia e frɛ ne se esla eno na eka na esum honomo ewo eye ya ho anani atena ye honom no na omode susum etuatua ne kakra nanso MPP abanya mampani na nadodan kwa akufo da no ba ye no sikande na woso eye no omo anko ne sa enna menne eka mene wonum a eka de eka dumso esaso ababie wo no ebisa for mampani John Dramani Mahama yo kan ye de efa dumso ho so eni
accelerates the signing of PPAs with independent power producers, but also bringing in emergency power. If you remember, Ameri was one of those that was brought in, and then the car power ship also came in. But that was just to solve the generation. The more important and critical issue was the debt and paying down the debt that accumulated in the sector. And so we introduced the energy sector levy. And our anticipation was that looking at the revenues that were going to be generated by the energy. Observe nti we ye mampani John Dramani Mahama yete ne nke ba won ne ho nsensem a enkeka den kadum so saso unity bie wo no na okasa de afa ho ekwane a abanda da no de sikasem efa ho ne de ho nsensem fa so ene futuo bi oboye eto wonom se nka yemfa so kamu a wo mo anye ne santi ena akofa kakesi aba beto wonom nkeka de enkadum so esa so ababie wo no yemfamo enfri mampani John Dramani Mahama tena ye na yemfamo enkomrase be na enra mrasojafo ne hyase a ene ewurade mo ba mi ensa bi a mampani John Dramani Mahama de omudi eto bedwasrede se mrasojafo no ndoso wunum ne fini nkeka bi ani wo mo ho a wo mo enyi wo mo ntum no mo meboa no wo na ba mu sa asoafo no wo mo hyase so mo eduso mu aye wo mo ho adwuma na de odi kan koye Dr. Kesel Atoba Forsen wono ena mampani John Dramani Mahama bonidin se mrasojafo agidi tumu a won koye soafo behwe o mayi sikasem ene ne ntoto so na ndra wokoya no mu doso no wose na koma so ade pa ene se oh my god yesika no a aseye sidi no a dollar na mana ye doll euro no susu amana ye euro bi na pounds no susu apampam na mana kwakotena kwaye mu no ahode bebem na mranche de maba wasoso e wo mayi mu no ombenya adwuma ye na enema boa bafom amobi etimi atobie Dr. Kesel Atoba Forsen. Establishment of the Ghana Gold Board so that we can use the gold in a way to bring in the forex, the needed forex to support the city in the very short term. Second, as part of our manifesto, we said we are going to revitalize the palm industry and the cocoa industry. We're already in talks with the World Bank to have that and to make sure that happens. I believe the cocoa and the palm industry will also go a long way to support bringing the needed forex to support. In fact, cocoa had been the mainstay of our economy over the years until recent that the forex is not coming. Observe nti we ye adwuma ko enyan mrasebe dwane Dr. Kesel Atoba Forsen a mampani John Dramani Mahama bonidin se mrasebe dwafo gine tumu a wonkoye soafo a obehwe o mai sikasem na ntoto so na ocheche na ni so ade hunu mo e de akire mpanimfo no nti wose ya be no yemfa nkoye apetese enkowe ne mpetese numu a ema ne nsei ema yensa so mfo emfa nkoye nkwan abenkwan nko a abe no yebesa kiremu a emanfoto pia baso mana boa omayi enu ache susu no roto ho nsensem Dr. Kesel Atoba Forsen kasa de fa ho se kwan bia so roto no Ghana fo ye moye ho na ebesa so ababiu. The previous government indeed removed the roto, but getting to the end they signaled that roto is coming back. Mr. Chairman, they submitted to Parliament, it was not late, concession agreement with the company to reintroduce the rotos. I have a copy. The Chairman, the NDC indicated from day one that the roto will come back. We are not running away from it. In fact, the Honorable Haruna Idrisu, at the time, the minority leader, said that the NDC promises to bring back the roto. The Hansard will bear us out. We have not run away from that fact. So I can assure you, we are a party that sticks to our promises. For Dr. Kesel Atoba Forsen yete ne nken wo ye pania mampani John Dramani Mahama bonidin se semraso jafo gini tumu a wonkoye soafo behwe o mai sikasem na ntoto so enenra wokọ eyemraso jefie mu na mraso jafo no ahyase etutu na no adoso no ahwese fini kekawa bia ne ho a ejese ne omo gina tuma wo no so ama no akwakoye na adwuma na oyiyi nsem wo no na enu akire roto asem ya okofa de ba ye yensem twireni ya ne no esom ofie ha sei ye nua ba abedu atisi montere so ene Ghana made hye bi no modi nkomobusa wonum sa nyem bia se koba se roto no eba
wɔn ayɛ krado ana na ba abedu nkɔmɔ a wɔne Ghana ma de hyɛ bi no mu edi yɛ ɛde ɛfa ɛyɛ roto ho soso no ɛnie. Ɛbɛboa so obiara nte hɔ nom a ne de afidie no sika no hyɛ obetuma hɔ koto mu a ama obiara hu sɛ afidie no sika no wura mu a ba na de tuatua no yɛhyehyɛ de ayɛ. Na bi ka kyerɛ ba na sɛ amanfo no etumi etwa nko ade a ɔmfa mmoa mu ɔma no kwa na etututua ne mfa yɛ. Ma dwen kyerɛ a me kyerɛ sɛ mama ɔma saa roto no mra. Ghana ma de hyɛ bi no mu na abusuafo yɛte wɔn mu nkɛyɛ a wɔn kyerɛ sɛ mampani John Dramani Mahama saa so de roto no aba a ɛka wɔn ɛne ne ɛbɛyɛ adwene paa yɛmfa mo ɛnkɔ nsɛm foforom na ɛfutu mmaraso bedwane yɛwura Alexander Afenyoma Akense papa yi wɔno ɛna ɛdɔm kuma sɛsi yɛwɔ mmaraso bedwa fiem no wɔyɛ kandifoɔ ɛda wo no mu ano na ɛnra wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn toto Dr. Keselato Baafo sena no na wɔn ne didi nkɔmmɔde afa a ɛka wɔn yɛ deɛ yɛsi kasɛm baabi egyina ɛna school feed ho nkɔmmɔ ɛkɔ kukuru baayɛ na ɛhɔnom na wura ɛyɛ Alexander Afenyoma Akense kwa akɔkyerɛ mu sɛ abandada no mampani na nadoda nkɔ akufo ransa na ɔbɛsɔre akonya so January bosom de ɛtɔ so ɛnso no na kabi ɛwɔ bia no wɔtuatua nti school feed deɛ obetimi de ne nsa duo si ne kokɔ so aka si ne pepɔ sɛ ɛkabi a ɛna akyire. As for this, I know it as a fact. So I will give a voluntary answer. Honorable leader and my respected colleague, government paid all caterers, and I want you to quote me. The last term, it's only this term that is, which has just begun, that government does not owe, that perhaps government owes, because the term would have to end. But I want you to know that I am aware that government paid all outstandings to caterers, the MPP government. For a lawyer Alexander Afenyoma Akense where NPP mrasibigeni o mrasibige fima de se we futu abaton pesia so no akrona na sesei edom kuma e ho mrasibige fie mo ye kandifo eda wo no ma no na yete no enken ye ntoa so yegusu a edemo ewo eye mrasibige fie mo hodomo na enra enye Dr. Keselato Baafo senko no koye ma mpanimfo do no ora John Abdullah Jinapo yape kusogu abato so eye abaton pesia so mrasibigeni wono so ekoe ma mrasibigafo ekokototo na no ono so mampani John Dramani Mahama bonidin se mrasibigafo no ginu tumu a wonkoye soafo a o mayi ho ne ne ho nsensem obehwe so na enra kwa okoye ma mpanimfo etoto na no mukobusa no efa nsem ne bi kofa eka o mayi de titiru eba na honene ho nsensem a energy sector ne kabai ene ho ena nkane ho nsem so no ekadodo sai na sesei edechira abanwi eba besomu na ora John Abdullah Jinapo eyano esei. The debt stock consolidated was close to 2 billion. Fortunately, I have a document summary of energy sector debts and lenders. In August 31st, 2017, the ESLA PLC got a full audit of the entire energy sector debts. And Mr. Chairman, I refer to page 17 of the document. Abzafonti weye ayura John Abdullah Jinapo ya weye ya pe kusugu abato mpesu asomra swedwane na yete nken na ansowa eba no ahonani atena ye honomo ene se ankrankre ewura honom no mabeboa ema enema etumpone so a ura John Abdullah Jinapo ekasa de fa ho ena oche se nyankopon eya adom ema ne kwasi brone ka na se private sector no omsoso ede omho aba be wura mu a enka ebeboa pa ema nema atotoye ura John Jinapo. First of all, I'm surprised that this allegation has been leveled against me because I've remained consistent that there should be a private sector participant in the distribution, especially, like we said, billing and collection. When I was deputy minister, I led the process. When Honorable Secretary became my supervising minister, he made me lead the process of privatization. I led the team to India, I led the team to Uganda, and led the team to Kenya to learn from best practices.
So I'm surprised. And let me put on record that I've been very consistent that we need private sector participation at the distribution level, except that I disagreed with the format of the PDS. Observant to way a yape kusugu raswe jeni yera John Abdullah Janapo and yetin and canon so no mampeni John Dramani Mama Boni Dean says some raswe jafone junu tumwa wonko ye swafua obeshe omeyi yahwan and dear and who ensign some so no wabwa ema a yenkani ahunsen some ejina brania and kuyesi bia yakwa kububu no toto anase ekobubu nani pre se eye mekom toy no observe ye de kase na ekwa kowie ewo eye Ghana Prison Service na Ghana Prison Service adwuma ne fa ewo Asante Mantama sei oba pani awoda no se Ashanti Regional Chaplain ewo Ghana Prison Service eye Reverend Mrs. Superintendent Stella ama ankukacho wode efutuo ni adesra to Ghana fo anim se so bi beda prison a na nkyese wo ya no wasei na nkyese wo ya na brabo abawiyeye enti so obi beda prison na se eja emra mpadimfo de ma no so wonfa medamu no ne breso na se omuyinu na okofie na obedru fie a yenye ne fel so na yemene ninkafie na kyese yemo mani nkasen se yebe pampam wo mo na yayi wo mu ne yafa ne so omye nipa bonfo a yene wo motena enye esi ankyere do ankyere wo no mu a ebasa ne kyese arehonko a ena wo mo ewo mu ewasase so ma me afutu a wode ema yen eni. So we are all potential prisoners, including myself. And so we are sure we the obey the Makase. I know I there. No one general and son of why. We be a general said, I remember prison and I say, I remember freedom. Because freedom is expensive. We shouldn't joke with the freedom we have. The Jew freedom we say, over that 4 o'clock. Now I just was suffering through. And to suffer when you have freedom, no, cherish it, love it. Observe na enwechire so no na ode afutuo kakra etato edema yewe yamra na kyese one asofo binum one nipa binum akabomu a na a prison for egu eye Kumasi Central Prison ene prison wo Asante Mantama sei enuane adoko nom wono akekabomu ama afekwa wieye ni afefofra yewromu omsoso no ja wo ede siriye kakra eso mumfunumu na afutuo kakra so a wode ema yen eni to me reform was a son. But a carbon thing, we are found in general society, stigma can see that as competition. Of us, when you was stressed, or be a deaf, yes, and just say, what say you? The Busa for the money channel. Or be a man, you, Mr. Oh, banners around and your mention. A banner 1 year now, woman's son, or being your sapalano, Cobeni ye. Into my shop that time, when man or your son is on the deaf, yes, here. 1 year much, woman, when you know much. Woman strong, more fed than a woman Montaria. You may hear be our prison. One farmer, one channel or door prison. Or bounce who are more credit, more school, a woman and a woman in fear. Over the ninja, Sana, on Sunday.